Me come for. Esu. Me the mean some eshawa. Ko no ma hin fie ho. Ko ka che no ma hin say. Fiti aneko. Omo hwe no bia no mbubra mu suo. Eko simra mi asuo. Na ma ho kwan. Esan am ho bible. Esu wadaroma me dance. Director Obi announce semnie ose Hwan Ofata Hwan Ofata oh Hwan Ofata oh Hwan Ofata Hwan Ofata Yera ohene o man 40. Chairman, Mira ohene. Anen koma mi yonku. Bari ma kukuduru fo. Ko ke hini. Na jibi. Na yire. En koma mi ami die. Obatampa na hima. En koma noma mpeni fo nyina ni edoma etwachi aha. Se metumi safre mo ene a. Na anaye menije da kesi mehu ma branche bremu eyere ani ma bakan a ene me pese me yi omo kire oman na me yire dindi efia kobi papa bi ana ma bakan soso okanie na ye frɛ no enijie ati wanya din foforo na din foforo a media ton eni nana ya bapa ni dinato mi nana chami ni pese de yi ni bafopa ni ma bakan e kire edoma etwahia ha nyina Mira ohene me dance. Yo nana jebi ne da bre chire. Nana hema. Nana ma tra konya. Ani edoba cheche ya. Sani yeza ohene eseni. Ose so friend mo a enye boni bi. Ose se ni je da bi. O na bra confisi e wo na ye enedai. Sa so na je bi a ehwere no na yira no enene saka. Ni nyina ne se ne mrati brem oba ne ko edo no na otimi share no tani ofo chire ehwe nsaniwa no ene ne saka no a ye friend no ohene yire afia kobi na nasne ni jere enjalo ye wia ye sawo na bakan a akane no na ka ye friend no eni jie na sese ne wa be di ahifie no ba ni ahifie sio e de ahifie sio tunu ni din asesa ama anne ya freno ohene ba na ya ba pa yo nana jebi ene ne ho kani mira wo hene oba ahema ni ahifie mpanimfo ene ahifie enipe wa henyina
Mene me bana na ya baba. Ye da masi. Enfo, empanyinfo no ne omanfo no. Ene oman konfo empo ayi mene me be ya ma. Ene omama sa afuna bi ne ba no so eche mene me ba no. Enfo, ubeji di se eye me ade epena. Me da chikunu. Ene me yonko a menini di atimusempo. Ayi mene me maame ama. Babua. Ono obey, mo pesa me yeden. Emamo. Enfo, me pesa wotete sa afra no. Ene mi kunu, ene ne ba ne ntam. Babua, sene mo titi baby. Ekase, enoma de da ye nto aman no. Me, enfo, ma ye ne metumi bia. Nenso, enye yie. Samine mo kasa impo. Wokunu aji sa oba no. Ene ne ba no akere. Na wo muji wo mani. Enfo, na mene me maame. Ye bede na saf na fun bi no. Ene ne ba no anim afiri ohene anim. Babua. Ono obey. Tumi bia ni bebia. Se betumi age sa wo ba no. Ene ne ba no afiri ohene ni nsam. Age se mo bra mo ho ase. Na ma hye na se. Na semantie na mo tokoso. Edome na o mo beye nhira na mo de mo beye no me. Enfo. Eti mu a wobetumi di abo ye ni. Ai, babua. No kre eye ba akopɛ. Na ne ka ene eden. Ade apena. Sole mi enko. Enfo, ye da wase. Ensu a mene me maame di bedware wo. Ene ba wada ro ma. Oni apede na me biso. Itu pesa utre me se, me papa apede ne se. Mene me maame enku nsu bedware. Ene ba wada ro ma. Ene na hye se, ye enku nsu ma wo. Me mo ene na hye se, ye nkoma na ene na na ya aba. Saf na bi ni yo ba apa. Intu konsu akomo ne maame. Na me de me yo ba abone. Inti konsu maame. Enya sa. Da bi na me bisa wo. Na me ne saf na bi no. Hwan na wo wonim so ye ohene ba. Na ba wada ro. Osran. Ohene ba. Ba fa sa aba wa kwa edan ni no. Na one ne nkoda. Ohene ba. Mini nkoda. Bisi ade be mi ye bi cha ache no. Ohene ba mi da wase. Ohene ba. Mabu mi saw. Obua, ombu ni saye. Ompesa mi nko yusu ni nti na okasa. Osran, na so unchili obi a mabu ni sa. Ohene ba mpacho. Osran mpacho. Ana ko na ko bone ma. Ohene ba mpacho. Aba besi. Besi. Kwa na ni so ama. Kan ko. Ko.
okurasinia wabe kroma bepo chesa woni asuo konfo ene wo ba no aye kanana abeje me ne meba animunya mebo a woni ye twen na wakatua enam kwa mu ba ankure hunu jadede no ya bretie hye me wo hene yire afia kobi me nko ba adwaman bi o se katua boni bi wo ho a ene wo ba boa wo so ne beba na me metumi edinsi akantam se me wura wo hene ne bema wo hu me hu me ba wiase wi wo sa afre wo yo tofo pa sa wo se wo ba no eyo hene ba di sa hey ba boa me ninsi bia da bia ye wo se me te sa wo hu me su ba nti se wo hey me su ba nti sai na wo je amansan kuruwa ela mi wura wo hene hunu ela obu se wo ye babunu ma me kan chiraw na wo ye de wo tontoma ela mi wura wo hene fa wo se wo ye Mary tie na tie ni biem me kama na ko wasuto kura nim se na wo ye afratie na mi wura wo hene fa wo ye wayefro hey me babua na me ye afratie wo mabodua babua bodua no so ye ba wo de agigiwa no so wo gidi pa sa wo ba no wo ye mi wura wo hene ba bodua no na wo de agigiwa no wa ha ka me chiro mi wura wo hene wo ba ne papa mo wo ha nyira mo ya madansefo me ko sama sa bribia wo gina ha amansa kruwa ko sama me na baba beyi ma no Why ne fata oh why ne fata oh why ne fata why ne fata why ne fata oh why ne fata oh why ne fata why ne fata funu mata wo na wo say nti asema ohini ba ade pene kan ye no boni be na wo we de ya ni se obema me hu kwan mi yashio mi de betali anu keke mi di baby kitwe bi na mama wo su ka cream we sisa wo de nyina enye pure water isu afri obo ade ho duma kuma ho wo se wonya den wonye ende oba chire ma chire mpanifo nipa onim rusi ni wo bi meshiu pa wo ene obehu obi na tuni mi bi osi abofra besu mama ene obesu dada opa cha sha mani opa mi to oba ya na sa wonye so oba ya na sa wonye aha nyina ya video so bia ni ha oba ya na sa wonye oba ya na sa wonye oba ya na sa wonye oba ti asana oba ya na sa wonye ha hey guy you see that one say Baba ne mami wone ben na ba wa ya nti wutwa ne masa ada wadi ewu ana oni ba wa daroma ondi ewu na wutwa ne chi masa eya ohini ba ade pena na o share mi kete se mi mbu abawa wone ben na wa ye nti a mini akuma ya hye ne se ontwa wachi masa ohine ba menya bone bia ya twema so saro ohine ba de pena na si manko nso ama oni o maame na makwa amam enti na ma so kire no abawa na adenti na wanko nsu ama wuru aba na anware ohine ba nya mepe ohine pedie na mi di so oslani efri nalu kwehye na wanhye obia anasa wanhunahuna obia wa me papa hini yi mu ha sa wote
wadaro. Kasaye, ote. Mati wadaro. Saneno. Abawa kafura wati. Kafura. Waiting ya. Enya hwe menim sɛ deɛ si efi na ko ebi nsi bi kafra Papa eyewu na wo hyɛ mabaawa ne sɛ onko nso ma me ne me maame ebio adia bena hyɛne nso sɛ wonni mbawa bia wo ma hindi mu ha me na mbawa no nyinaa wɔ me Papa na sɛ waade eye me dia Papa me se eyewu na wo hyɛ abaawa ne sɛ ma onko nso ma me ne me maame ane ayamia na me hyɛ wo ah papa eden ne hawo na eden ne ba utiri hwɛ sɛ wanhwɛ ne yie a unhu ne yie wate ade apena wo ba ha sɛ wo ba behunahuna me asa ana sɛ wo ba betumi mfiri ma henwa no so chame Me rohene. mo hwɛ sɛ mo beyi ade apena ne mamedin efri krata biam efri sɛ ono ni chefa bia ɛwɔ me japade papa nti wonni mu nifa no brankum a me kyerɛ wo no mada no tamfo ta no tu no man tete wonam Me rohene. Mesro. Amparo. So betena mo sa wo ba iso. Mesro wa ajubre na. Abrego ana ohene ba na se ma onko nsu aba no ani o maame Abawa wonim sɛ wasɛdeɛ sɛ ukonsuo ɛma wahene yere ɛne wahene ba ɛyɛ dɛ no anyi wasɛdeɛ sɛ abawa ana wadaroma ohene ne hyɛ me sɛ ma me onko nsu ma ho mo bio nti na me nso ma nko ama wo enti wahene ɛnum asɛm so ɛna wudiye ɛna adeɛ pɛna etimi ahye wɔsrani no amra bro wo saa no o so sira ne ni pose nko na me nkoda na me di atoro kyerɛ ne sɛ mabu me nsa adeɛ pɛna sese dia duru saa abawa wodi atwɛn na wahene ne mpanimfoɔ ekoya nwendwene ho etimi koya ahobo aba nam no nyinaa akɔ twɛn me Abako mene wo anko asemi ho apam na manka ncho se mo asemi su nkyere obia na empo efie yi nya nam to disi apam na no Atisa Amwako ne ban sai na afe eboya no ati asem kese die me ye dan emo bitie na sane ohini ti asem wo dia mitiri nya me dia wo Amwako enye ye krado na samo hene yire na masoso be soa wati sa asemi afia ko bia ti asem no na ayeda no wati ye Amwako bisa wo
Eba ne senti na uja abawa no. Ohini ba Wadaruma. Eye ohini na bakan no. Na o share me ma me gyan no. Chimini. Hwan ni ohini abakan? Enye me ne ohini baba akopɛ. A obi nim anim enim achi. Wadaruma. Eni de gise wo ko bi sa ohini na nkasa. Chimini. Hwɛ sɛ ɔsan ni me yi nsɛm ano. Hwɛ, mami ka bibi kyerɛ wo. Efiri na ekɔ. Sɛ wonnim na wonnim bo hu musuo. Si me jimi ni bioma. Baye me jimi sɛm akyerɛ wo. Ma bo. Sɛ wo so bu adura, ye jimi sɛm ne kyerɛ me. Mami. Kasa kyerɛ wo ba no. Anyes Enkade yi. Meba, mo wa kyerɛ so kita ba ma akoma. Ye de opɛ sɛ ɔyɛ no ma me hwɛ wo. Ba ma katachie ti sɛ wo. What sa ho ma oba hwɛ suturo sei. Wo be ka kyerɛ sɛ anyɛ saa. Firi ma ni so akɔ nya kwan. Ko! O hwɛ me hwɛ ne hu bi. Mo meba wa ya de. Kosuma abunya du. Wa kyerɛ sɛ me na me wo. Kosumu bo mo suturo saa. Do be bia awe no. Ate, afọ makukuduro. Anti adia pena ena ehye osrane no sombo Mero hina Wadaruma. Ai. Miura no senka abawi amanani ana hompo a enka adia pena ema osrane no ene ne dai Miura sabi woni ma o abawa si odi atoro se wobu ne nsa ene se o hye wasrane no ma na buro no Mira, adia pena. Ene ne maame ba boa. Omonye wo prodio we mu die. Anokwa sam se nana. Se wanya won kasa kira. Deko. Omba yesu dom wo. Oba. Afra. Pati. Mero hina. Melase. Ohene. Nana hina. Kasa kira wo yire no ba. Adia pena se. Ni omu ye ne nye. Adia wo muti kuro mu ha wo mu ye no. Enkanka fie hampo. Nana hima mate. Chiame. Mira ene. Fa baba wa eko de oji eto no enchen. Na onfa sika bi ma no onfa pata ne kra. Afisa ni yonko ba afa kwa ebon so atete no. Mira ene mate. Me ne se ni e kwa so ani. Ne kwa so ani. Baba wa. Enko e. Ana dobre. Ana ewa. Adia pena me no me hu se mi wo shanka menim se me wo ma wa bo mesuko a aka matina sa Mira. nana dobre. Shame. Se odi abawo ne chi, mani nyam. Adumbo woni tim. Wan hwe wa koto mu na ahye asrafa. O hwe shame na ko twina e fita na aya adumbo no ko ha. Amuna to ko na ma aya saa. Nana dobre. Enti ugidi se mimi chiame obrimpon. Obetumi edi sanse mbone no. Mi chiame be ya nyanga. Ende hwe wanu yi. Hwe wanu yi. Hwe na man kanjo achabi. Fi sore 19 ase. Yes. Enya sa adwebone no fa chiame ho. Wadi. Where director Obi film so? Director Obi announce semni. Ose fine Ofata. Oste Records Africa. Kwa the time.